Dr Alagyin Mamu dubamia wɔ de ato dwasɛ ɛyɛ e aba yi akomaso adeɛ ne nyehyɛhyɛe ne ne ni soade ŋunu sɛ mpuntudwuma ɛwɔ e anafoɔ no sɛ ebi pɛpɛɛpɛ ɛbɛ kɔ so wɔ ɛtifi do ɛkɔba e ne saa ɛɛ e anafoɔ o ɛtifi do o obia nka ekyir mpuntuo no ɛbɛ e yɛ e pɛpɛɛpɛ ɛnye e ɛɛɛ e ehwɛo ti hwɛɔ kyɛ e ɛnye son sini sɛ ɛɛɛ e wo ba wɔn ma ɛga

n'atenakonya ɛna wɔn di afahyɛ a ɛyɛ eh ɛɛ eh, kakube kakube afahyɛe no ɛna en wɔn edi yɛ wɔ amantifi do ato emantam nimu a mpanimfoɔ etitiri o kɔ aseɛ bi a mampanirabediakye ɛnso ɛkɔ aseɛ bi a wɔde saa nsɛm me ɛkɔtuu dwa ɛwɔ hɔ.